nti haya na ba mamre ni amane no a ye de ebebam ene be chiremu ese enma tu mpempem so obia ne ni so okay enma omutu mpempem enso obia ene ni so ye be gina so ne esua de na ansa na no ne eke ready no paya na betu mu ndimsi no paya mechirem okay ye wo edi ahodo bi ye de kire bia ahodo bi okay titiri so kwa fu mu a ana ewure mu a minim se de mbebo so matiti di ni pen na ye be fa ba ko ne akirem ye se amanfon so nchekirem dotom mirikisi akwawe so kwayem mfofon adwoguo adupri pete edoso emu bia ma list we na twema ji se ye mu ana ye nchekirem na emu bia mefa adupri mafa adwoguo miwia na mafa mirikisi dia ka no da fofre ba ne ato aso akirem na se ye fa adupri no a adupri no wa hwe abeka se adupri de tufa wiem da dia na ma nya no we adupri a de u per i adupri okay adupri na e ko nyina hini kro bi ofro adupri okay na hoda okay ye ka adupri a ye kwaya sekan enka da okay na sa kwaya no ono da kwaya afei na o kwa akodo no foforo ena bro from virgin forest Virgin for kwaya onye says dana se on fa sekan kan okay kwaya on fa sekan kan da na afei na akwa akodo si eye adupri etia no yen hya so so entia ye ka ye so okoda dupri ni mu afei na okoye mu adwuma na se kwaya virgin forest de we dey o ka no ene so ye hya so ana ye ka adwoguo kra de eye aduane a ade ache so ama asai na ye se eye adwoguo na enom de twekọ hura mu se oye afuo wie a on se mpempi no wutimi tumu nuane yi nuane nyina sta hakra aka wom ukomu abenya aduane na se wayi de o perfum awie enti no unkomu biu ana hura na agye aboso nuane wom all right but what jaya ma hura na fa nuane ni nyina anya friend adwoguo okay be ba cho eson dada so ene so adwoguo o se dada so no se ye afuo foforo kra no a ye koda dem ne akotwa banchinia ne ye de aba foforo ma ba bedua ye koda dem ne akotu brode ne ye de foforo ma ba bedua dada ne mu de eniane wom eniema wom ti de bia okra odudom kama okay enta okọ foforo na wo ye adwuma na paduane adi kra no a utumi koda danim na akotu aduane na ba noa no wo foforo nim na mu adwoguo ne de ana so agya ato ndi kra no dube mi na se obi epe wild cassava ne sa de no utumi guram na akotu bi utimi nya hwe okay bi wo ye krom eje so krapa ye friend akatikuru ni ye se wonam ewuram na wo pe banche eno nko biafuo mu na emum sa emfuo no maye no a omatum nuane nyina wie no magya so mu nkomu biem no utimi kom na banche no akika ka mu no wotu de abadwa akonkonte ene ye friend akatikuru no enti adwoguo ni ye fuo no a waye wie tu bi awie ebi wo mo so wagya no science bisa on pe bibia wo mu biem no eno ne ye friend adwoguo enti ano so no mo nhye no so ana me ka se be ka mirikisi mirikisi so ye wose pede se mirikisi entimi ado ne ye friend nsamampo ebetimi aba se eye bia ya dokra pen bia wa ye ho adwuma pen na maduru ba bia mpanimfo se eho no ye no bio so ye no bio ye konkoye ho adwuma bio wagya ato nom say a reserved for a special purpose say bia odi ayesiye ana odi ato say emwa ma emunyia no enyini na emwa ecosystem emmanfo nyamfra ma papa ho me so ho ne ye say we fro ho de mirikisim so ho etimo shan so dupri adwoguo ana afa yaka eye emirikisi enso eho asem ana mega say be kan enchakire enchakire kra de enchakire no eyewura so ho eno du ba bi a waye afuo wie on se pempi no mu ye afuo no wie no bu gya ho no mu a omutimi san kra san ba ye so afuo na saa asase no saa ewura no ebua ewo so a o na mu abositimi so na achekire wonan
ayɛ homa ne yɛ sɛ ɛhɔ no akɔyɛ nkyɛkyerɛ sɛ enua wɔ mu ne bua a ɔbɛn sɛ homa no afa nnua no ho nyinaa nti wonam a ɔyɛ dɛ obrɛ ne yɛ sɛ ɔyɛ deɛ ɛnkyɛkyerɛ mu na mmom nnua no kɔ bua ɛwɔ ɛsoro a saa asoro ne yɛfrɛ hɔ dɔtɔ so ɛhɔ no asoro mmoa ɛne nam hɔ nom so ɔho yɛka asoro mu ebi yɛ opuro opohima ebi nso yɛ kwakuo so ɔmo deɛ ɔmo nam soro nko a asoro mmoa na yɛ de ɛna ɛnam hɔ nom nti yɛnhyɛ no so na saa kasa ahodoɔ yi yɛntia nyame adom a dafoforo yɛbɛhwɛ amanfo ne ahwɛ kwaeɛ koraa